Abapa wonsi ma aduanan enwotwe straight to my bedagomba edebia meka ne ho asem kire so Pedro pa ointment ma medagomba macho capsules aja wadwo kaase ena asem ketwa ma be akwa ba ya oba say no idea ya bahu dawra bi obi obetena TV so ene bia wonim de ndro ne ye ne mom ye beka ho asem ene ade a me producer de say nyam na me kire Steven e so kire producer kwan na ma medagomba hu no ne ade ade Mami, aswe wankasa. Se o aswe hospital ama fo ba hwa ye hwe wo. Fo ba ha me hwe wo ye hwe wo. Adwuma be pa na o ye wo. Te se obi asisi ya de abubu na gu fam. A wonti mi nsore. Wo ba hwe ye hwa. Nyame nti wo ba sore. Obi a ne sisi pa. Eye ne ya. Anase ne naye ne titiriti. Anase mogaboroso anase sikiri ya de. Ni nyira o me ba ho. Obi a ya to aduro. Ni nyina wo de ba hye ye ho a onyame be sa oyade na emom enye mitimu nti na emom no ema yade enidane de go ayi asantefo frɛ ne nidane oburoni frɛ ne five blood na ye de go ma fo so frɛ ne kalogo kalosafo frɛ no kaaba yade bi a edi menya ayegefo frɛ no alele frɛ no alele na yade ne edi wo man ni nya wo man said ye edi enkofo anya no na me ka se na me ka ho asem kakra fidi se ye da gomafo ye ka se adura agi da gomafo en kan tete korampo no so obi yade ya se momfa no nkosirim obi yade ya ye mfa no nko aigbe mamu wati ase enti ye de ye nananom na awudi eja na me soso onyame nti abehwe me enyame yankasa mepe na me de ye adwuma no na obi a woye bra ne wachina na twa de ma five blood ne ba na mpese me kirekire mu no eni daniel no wada awudie ni mu sa wo start ye bra ne nanson na se etiba ne nsia ka hu se ba ko na ma abonten no ewo woye mu hwa eboa no esa ba na numu aka hu se abeka ho ama na ye mi na mienu abeka ho no na asa abeka ho na asa ka 4 days obi wo kora po se afede se de baba ko pekora mi hu ni biem ni nyina wa he ewo woyem ho eno na moja no ekoda wo yefunu mu ho na aboa no na moja to ada ho te sebere bo enti sa wo kona so kowura afidie ni mu mfoni ni mu a ye twa pa na ye hu se eda ho no ye beyi eno afiri ho na de akwa akoto atwene sa bra na ya akoto atwene no na asan start ni ye se five blood na asan fifidi na five blood na enya buru na fifiri eni daniel awudie no mu na da enu na de saade ne ba na afi obi ho so waya bra na wie no mo nsuo bi begu no ensuo na egu no eye nyenyenyan sa wanyu obi a odi ne huni a bebi obewura bia no na senti ne gina no ho emre bi meji ababa obi atu mi fie a wono no ofiri asamanka society edan a wodam no mesan yade wie ya ofiri dan me edi be bosumi mienu na senti ne da so gina dan mo ho anti eni daniel no obitimi hu nse ensuo gu no a na odi akwahye te se ye fra ne san white eni daniel no eno no nsuo ne yedi fene eye yellow eye nyanyanya te se sadi nsuo anti obi wo ho no waya bra na wie no se wa mo paade a na nsuo ne gu no a na se daniel no na egu no na kire se eni daniel no na eni daniel ne ye wo ba ene wo beema no wono na ya na ma wo ba anyemo a na sei eni daniel no wada awudie ni mu akoda ne beda ne nchen a wode no ho ka akoda na no moja ne kakraba wode no ha ka akoda na no moja ne kakraba eno saa no ebedi be ya afe na nipa ko no wonwo ye na kire se yesi afam so wo ba ma mi da go ma hye ya mema waduro baako miensa na me de be ma nyinsa ni be pagya amawawo se yade a wanyem ama na di mfie mienu afe ntumi wo ya no ntumi wo ya bra ma mi da go ma hye ye me di aduro miensa pe be ma nyinsa ni be pagya amawawo wati ase ye ni dani ye ne nkola compete wo nkwade compete ya ite eno saa no ho so nipa ko no se moja na ba saa no a okọ hospital ni a kire se won na faako ane wonka no ho wonti afom kora den obi wo so ani akikira wode na no na so still ebe yi ato atwen enti so ba ma mi da go ma hye ye na aduro wo ha me de be kwa yade no so direct
na akwada na timi anya na akwala ne na akwada ne gina de baby na sa akwada na nya hoɔden na watimi anyi no wayefunu no mu obi ho kra no a wonyim no kra no wose ma menye operation ni fibroid mfiri na akwada no ne nyina ne yɛ haw pati ase ɛni danie betimi ama wudi awumawuo owa na akwada na wo ayensuohie bi agina nipa ne yam na anu akwada no enu na wo no pa na akwada na wu ni nyina ni danie adeban no yale boni so wa hunu enti eni danie betimi ama wo nufu yi wo be ye bra na hyehye hyehye te so obi a wonyam wa eni danie no se start so na se wo ye bra obi wo ho so a wa ye bra bosome no bosome ni amu obesa ye na se bampire na che sa bampire na start bampire no a ade be ye omojatuo so check ade be ye omojatuo no e ba se bum na eyi te se blog no eba toa nti eno saa no wanhwe yi a wotena kuraba so ye de wa baba wo be be fie wotena kuraba so ana ye ma wo hu be bia mogya ne fie wokọ hospital ne de mogya ne si ne so a na mogya ne nyina asa nyi na mogya ne nyina asa nyi nkọ eno saa no wo ba ekora si jama no ma no wokọ be bi me ye chen se na ma me na ye eso na ni dani ya na ha no ni dani ya na ha no me ma na aduro no ena baba wa no wanya no ho totoroto ene wa wo eye ni dani ya de ye eni dani ya de ye fa so ye no wo ka ho asem no ho asem kire me ye hemfa ya kan ma me da gomba ubutu nkoko arenade just 2 hours drive from Accra to Nkoko na ne number 0242 046 783 0242 046 783 and afi 0242 712 113 0242 712 113 na kakra medeka de hagye ekan no ho no ani dane no obi ho no mo a ana no kura ora bi ba ya so ye wose wode ni kuru wade ye ne self yourself ahodo mo ye se baifo na behwe party ni binti enya wo se na okọ school secondary school na de na hwe no a wampa ho adura ye de a etima awo kura de eteko enti ai obi wo so ko ni kuru kura dampo kura no a na enso na besen wa block kwai omutimi di pillow kura to some person haji obi meka me bakase wa mo ye fra bibi si osi akwan sa ani daniel no won so wo ba ya wode no ese sa wode na no ye mere se ya mi ahai wode wo sa ka wode no a se mere na so won sa wode na ma den a ye fra bibi si osi akwan abehya wode na no ento woni be ma ni hia ya no wo so de pe na nhie ni nyina asa aba na nhie ni nyina ahwie gu a abede na timi akọ awode ni mu amre timi aya awo ni nyina so ba ma mi da go ma hye ya wo ba hye ya ho wo be ko sama mi da gomba asante kotoko anwa kotoko ukuma pemo apembeba na de obi ya babia wo bia no wo de faka si nkoko onya duru nkoko okuromu ano ka che driver ne se onfa nkoma mi da gomba so ye wo de onya duru nkoko okuromu ano taxi bia o se me koma mi da gomba ho obi ani bebia wo matcho capsule so adwuma ba pa na ya kasima miensa na ya pada mema ni de adure wa nka ho asema matcho capsule no wo bi wo ho no eya no opese wo me na aduro no a na gidi wo be ma bia na wo ta fa aduro na aduro no wo me ne ya pa no wenya wo ba wintimi nna no wanhwe ya wo be yekojo wakoma kura na wo be yekojo na me ba je we na nti sa wo meme ne a wo dwonso no wo besesa ebe mo wa dwonso yintin mu entin na atuatua no a ama wo be ma na aye mere no aduro no wo betia nto boase na di mami da go machi no mo nkakra mienu anapa mienu anwumre ebe mo wa ye be sima na sa ebe sa ya ne so a ni dia na yokojo ene sa no be ba hwe ye ho na ze bibia ka wo ba hwe ye ho a na me de bibia ka duro we ho na me de ama no onyame nti na peja adewajo wati ase enti ne say eye mami da gomba ye da nya da ba mojaburuso na ma mema no so bebira ada na ma eno susu ku wo mo merema ena sikiri yade no esusu asamba wo ma ada na ma enti eno saa no mami da goma ointment de hia da mission na wo di aboso ointment and mess wati ase ena sa woni mojaburuso na sa woni esikiri yade kora bo mo dia se tembi oso de anopa wuti nkuni bi tu anu mu a wanu muti egu so no wa bo mission no mienu ateni mi na se de be ya emma kora fiti se no yade na ewie nipa
woni na sokura no ko chaka wo ko check up na wanya bi na atwa yes wanya bi eni ti ata se obo ho ban fe se ele bi na ye die no na bi tese no so no wo mo omanya white no emema na omanya gonorrhea no obi wo ho kora ye de pipe ato ne be ma we sa wono mu a eni se da na me ka se ye wo akwada bi a akwada ne tidi de ti pa wonti menyu so na ma me na duro na pa ne anwumre pe na akwada na start no wo jonso ma me da go ma me ye wonderful wonderful papa ni nyina ne se ya wo tu ade mu na se wodi ade a eni wo mu na ye na afa nyankopon wo pe wo bi a wonya go ni din apa na obedi no kore na wa ya ade ni ye wo man Ghana ye wonuro pa ye wonuro na nso so no enye aduro ni aduro memra so ye fa numbers ne san to dwa biom na afa ye so na duro papa de ma da go ma fie uduru ha esam ya awo pa de nyankopon de ho adom akyede no ache agya ma me da gomba won kokko arenade na ne number no penifo se bisa fo nyina kwan 0242 046 783 we screen so egu so 0242 046 783 and 0242 712 113 0242 712 113 me nwaduro beji wa yatrema kasa tenten so kura se be mfonso mpamu da goji die no o magina ya lesa onyi mi nso afa ya de ye wie ya asem ka yo yemra so ase so o so what say Mrs. Nani last aka Mrs. Nani last aka be na makaidi minti bida enu ti na sound guy ganga recorder same osini no happy birthday enfa nkoma mo amu de mentimi anka nyina me phone Sandra de aboso enti eli ha enti mo de beche me ya ma so no nkura bochena fiala thank God it's Friday ya me shama me dagomba ni Daniel de kona so ye no mo apa ni awo champion keke ko ha obe nani nyina ma be ma be me mu ya makra